Opemsuo 104.7 etiefo ne yahwefo ada mogibreti Opemsuo ene Opemsuo TV ene eye osana bosom de toso miensa ewo mfiempi mienu ne aduonu nsia emu ene eye dwoada krobia sante kotokohene yera nasi to bebio asantimera ene nananom ebetena ase ahwe nsemu ekoso ewo asantimem na yera ede no krato bebia da siesie ama asumdwe aba ene eye Kumasi Traditional Council said ye wo asantiman council no ya man hina wa asantiman mu nyina ene hia ene eye Kumasi Traditional Council na wo hwe nsemu a ene wo ho a yera behwe no wasiesie ama asumdwe aba na wo twetwe mu no Adwumakasekese enkonya sembeto yera enim ema afa ba ko se yera ntankese kantankese se eye asenso kofu akonya no aye omo edia ma yera ye se dabi yentwe sabre no na asenso kofu na oni Adwumakasekese hina wote akonya no oni a yera de sempato abusuapan anim se onko na onko busa ne wura se ya kantankese agu no se akonya wote so nya ne dia busuapan ko pe mu baaye no okyere yura de to nanim se ne wura so onfa ntam no emmo so te busuapan se yura ntankase kantankase e de boso a ya chi wo munya de di omo ye mu ade enne ho nsem ba beto yura nim na yura hwe kwan a wode Adwumakasekese nkonyasem ebefa so afifiwa Mpasaaso No.2 so nkonyasem ba beto yura anim na wo twetwem na se ka beto yura nanso na ebre nti no entimi andru yura no enne etoso mienu enne Mpasaaso No.2 nkonyasem ba beto yura anim ya toso miensa ya Wirempe nkonyasem yeninem se Wirempe sabi wo hina no ote so Siriran tankese kagu no so mo de boss so ya de ase yehwehwe mu no na se akonya ote so na onye de hye wa akonya no so nam so ma yura waka se ne tankese uka na o de prade na ebo a obekọ okoi emene ho nsem ba beto yura anim Abrade nkonyasem so ya de a ehia yura yi pa ene se ho nsem ba beto yura anim de twato Yabi enya nim se mreka kra bi ni ensensem ekoso fa ehye ho fe nana Yabi hene ne nana no mo amaka se ha ya media yura opa botre e wona santima mu ntino oyi nana no se omo nkotena se ne nhwe na obia emeche ne hye ba bi koduru ba bi odema no nti Yabi eye nsase ho hye nsem no baafo amoatin otumfo chiame ne report aye ready ene ode eba yura anim ti obepi mo manhia kotokofie mu ansam ane wo ha yura behwe no nananom maka ma asumdwe aba no Opemsuo radio Opemsuo TV ahwefo de betofom bia ne de besom yetiefo fribia agyeman dwumadi afra na Adwumakasem fridwoda kosifiada no pa no nso gosi nondu mena medi ho achia mente na yura betenase ensem beto ho bia no de besom yetiefo